Asante Mantemu na yato akase no so ewo ho na ne ya make se wa Asante Mantemu no eye enra bena 14th April no na COVID-19 cases a wonya wo ho no eye 53 ya enra ne nan edwada ne nan ene kokoka ho na mantam ni mo pani o shop mde ho nsam so Dr. Emmanuel Tenkran ene de tonsenchefo anim se no kura bi animu sa Asante Mantemu case a wonya wo COVID-19 no eye 139. Emro pani ohwa pomden hu nsem so Asante Mantemu Dr. Emmanuel Tenkran ne Premtobre Kasee eno di tudwa sensemu amanfo bi enam ekeka se enipa oha ene aduasa enkono eye 139 ene enya COVID-19 bi ewo Asante Mantemu no enya de anokre bia ewo mu opani chemu se enipa duonu miensa ena sese wo yare ni bia omu miensa ahwere wo nkwa ama enwotwe nso no wo ho eye ato wo mo a enesa wose ebinum wo ho no nso a won yare no ano enya dinti no wo hwe wonum ewo fie wose nipa wonya yare bi ewo Asante Mantemu no emu ohanchichemu aduonum enso ena ye emema a ohanchichemu aduana miensa aka ne so eye emma enipa bebre wo ho a yehu se wo yare ni bi wo ho na enipa yi na aduane na o mayi wo mtwetwe wo ye sa pa ye nya support na ye hia no efiso enipa no obehu se ye kaso wo yare ni bi a obi a be pa no ye friend stigma and discrimination ye sa pa ye ntimi nku yare no ti ye be sre ne se obi a wonya yare no ne hu nye hu se wo a wonni bi a wodi ne number bi wo na wo betimi de yare na ma na ka social distancing they aban no ye no eno ne betimi abo wa ma onya yare no bi enyo bi o tu fie nti ye be stress e nipa bi o se suban na o munyai mpanimfo a wo konfa no cha ya asabia enso aditudwa se nipa no bi empese wo beka wapomden ho abakwasem ede akere wonom esan anie ani edin bi a enipa bi ede befre wonom eye de broni efe ne stigma no enti chief executive a wo konfa no cha ya asabia honom eye Dr. Oheneba Owusu Danso Easter weekend ye twa mi yetete asofo mbebebe ya ebinum akọ studios preachi ekire omo asorefo na sabe nyamsam kan mu no enipa ni bi wo ho ma asofo ni bi wo ho ma sele omo sika ansem ni bi etia ekon na ye ekon efa COVID-19 ho no enwe ye tiesem ma yanse trofo ide yen ka se obi nka obi anontum na emum so obi bana se oba be ye preaching ha e wo se ye so etimi busa omo the obi be say scientific basis of science na omo keka no cause ye mo be trans studio be keka nsem tra sa etra manfo eye ayese okutia mampani nche ode ma yen apomdin aso ayen nche ode ma yen na che se ye se ni pa adwene emboa yen ekon ayekon efa sa yade ho